Obi ho aba asɛm nyinaa ne sɛ wakɔ wia obi ba wɔ school emu a enye ne ba no ankasa akɔ mmɔden afa taxi akɔ school ni mu akɔfa akɔla no a sɛ nye ne papa no ne ba school ni mu ɛna obehu sɛ yɛde ne ba ahyɛ taxi mu a onim maame kro no ɔde di kan tietie mu frɛ teachers ne sɛ obi de me ba ɛkɔ a na nka kyɛ sɛ ne kwa ne sɛ ɔde akɔla no ɛkɔ na asɛm ni kyerɛkyerɛ mu nyinaa ne sɛ akɔla yi ɛkɔ school na ɔkɔ school no ɛm sɛ ɔtwɛn ne papa sɛ ne papa bɛba bɛfa no de na akɔ fie ɛwɔ school nim na maame bi baa sɛ papa no na asoma na na sɛ onim akɔla no akɔla nso a onni nu beebi a onni mu hwɛdeɛ ontimi eyi ne ho ano sɛ ebi a menni maame na na sɛ menni mu no maame ne ba no nso no ɔde taxi ɛnenam ɛna ɔbɛfa akɔ teacherfoɔ no nso ma ɛne fa akɔla no de ne ɛyɛ de sɛ ɔde ne kɔ to sɛ akɔla ne papa nso ɛba bedu hɔ no nso ɔbɛfa ne ba no no hu no teacher sɛ nyanyame ɛna di na fofi a anko baba no na ne ba ne de yɛde ne kɔ na kɔ ɔde ne kɔ ne ebisa sɛ ɛyɛ sakawa na ɔde ne kɔ yɛ anaaso oni ontimi nwo ɛna ɔpɛ baabi ɛde ato ne nan so no wɔhu akɔla ne sɛ akɔla no ho yɛ ne fɛ nti wɔbɛfa na kɔ anaaso obi na asoma ne sɛ ɔmra mefa akɔla ne kɔ anaasɛ yɛ kidnapping bi na o kidnap akɔla no no de enya sika ɛde efi papa ne nkyɛn anaasɛ den ɛno ɛyɛ nsɛmbisa bebree a yɛn nyinaa ɛkyerɛ yɛ adwene ne yɛn ti aseɛ so sɛ ɔba abesia wɔbɛba school mu na schoolfoɔ bebree bi no wɔnhu obiara sɛ akɔla baako pɛ na wotumi ɛyɛ den ɛfa no na wei ɛna ɔmo ɛwɔ area mu hɔ nom no papa ne tietie mu saa na ɔfrɛfrɛ sɛ yɛde me baako stop na area mu hɔ hotel mu hɔ nomfoɔ no nso ɛboa stop taxi driver no a ogyina ayɛ a ɔmo nyinaa nka ɛne ɛboro de ɔmo nyaayɛ a ɔmbɛbo ne papaapa ɛboro pa deɛ ɔmo nyaayɛ ɔmbɛbo ne yie nanso mmara sɛm nti no ɔmo edi mmara di nti no ɔmo anyɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ na emu wansa na yɛbɛtua asɛm no so no yɛnkɔhwɛ video no mmra abusuafo Prophet Wisdom aha ɛna me ne wasen ahyia yi hwɛ sukuu abɔfra yi a ogyina hɔ yi a bag yi bɔ n'akyi hwɛ maame a ɔte ka yi mu yi a yɛdwodwo ni ɔyɛ krɔmfoɔ obewie a abɔfra no efiri sukuu mu hwɛ papa yi akwadaa no ne papa no nyame boa no maame ne ba sukuu mu hɔ abra nkwadaa na pɔn wahai taxi wanya kokuduro abɔfra kama yi ahai taxi nti oduru ha opeke akwadaa na ɔde ne kwa sɛ na akwadaa ne papa nso aba ɔba abɛfa no imagine sankenya ɔno ne papa nka ɔbɛyɛ dɛ na wahu no ohun sɛ maami afa ne ba no no frɛ nipa ɛne sukuu mpanyinfoɔ no now yɛde maame no kɔ akɔhyɛ asraafoɔ nsam sɛ woche krɔmfoɔ a mɛmmɔ no na nka ɔmpɛ sɛ ɔmobu no prapra no nanso mmara mma yɛn kwan saa yɛmfa no nkɔma ban bɔ adwumayɛfoɔ na mmara ne nini na mefa saa kwan so atu awofoɔ ne wɔn a ɛwɔ mmɔfra fo sɛ wode wo ba no ɛkɔ sukuu mu a wankasa fa ne kɔwura sukuu mu hɔ fa ne hyɛ akyerɛkyerɛfoɔ nsa ɔpɔn so a wankasa kɔkɔfa no sɛ papa yi ankasa ankɔ sɛ ɔkɔfa no a anka akɔla yi ɔba yi awia no sɛ ɔkidnap no na wakɔgye sika free na awofoɔ hɔ sisi a Ghana ɛna ɛwɔ so anaasɛ ɔde ne kɔyɛ ritual mekyerɛ sakawa awurade ammoa a hwɛ ɛwɔ sɛ anka yɛhwɛ no nanso mmara mma kwan saa sisi a no wode wo ba akɔ sukuu mpo na wohu sɛ obi kuta private car na akwadaa ne sukuufoɔ ni bi hyɛ ntaadeɛ te kaa anim na ɔka sɛ ɔkɔ sukuu mu hɔ fa abɔfra no ma na ɛmfa mma no kwan foforɔ ɔmo fa so wia nkwadaa ɛno no sisi a yɛde ne kɔ akɔma asraafoɔ banbɔ adwumayɛfoɔ na mmara ɛne no adi moma yɛni nkɔ yɛ mma no ho yɛde ɔmo kɔ sukuu na yɛmfa ɔmo nkɔ duru sukuu mu ma yɛmfa ɔno mma ebinom ɔmo pɔn so a yankasa nkɔfa nkwadaa no ɛno na ɛbɛboa yɛn medin ni Prophet Wisdom aha ahɛfoɔ sɛ mo sɛ na video no esi kɔɔ yɛ ne sɛ deɛ esi baaye na wohwɛ maame a ɛyɛ sɛ wɔba kra one dress asɛ ɔbaatan a ɔyɛ ade wɔ fie na ne ba school time aso sɛ ɔkɔfa ne fi school mu ba na wawra hyia ba sɛ ɔbɛfa ne ba no akɔtua na de yɔ so ɛno nti deɛ ɛboro ne deɛ ebi nyaayɛ a sɛ nea wohwɛ maame a ɔbo ne fa kaa yi mu ya
na just what you say munya na nke brim de o be brim ne pa a o fata say say e brim no ni eyi nsam ni fi na no ye nti a o fa akola no e de na akọ na omra asem nti no omo de netina aka mu ne papa na ne ba ni nyina omo de na papa koma aposifo a policefo eni ni di asem no se ne fa ye besre awofo no se mo de mo ma no e school mu a who country teachers ni said there are some particular people be a picture way SMS anase be yimpa woni ni ndi echi mfa ne nkonko kire school ni say da amamba no nipa we ni nipa we peni ni omo anase onu peni betimi ayede abefa me ba apart from onu no obi akwan ma na enye de mefa me ba just se me ma fro na nipa ni bedu ha wa frame ya ka che me say me be fa me ba no anya saade a mesrɛ mo ama mo mfa me ba emma obi na teacher for no so yesrɛ mo ye ma no omo hia ye papa ti mo ma wani enna fom na mo ma wani nkonkola no ho ma ye ai omo hia ye awo ya teacher for no yesrɛ mo nya madwuma yie se ne be ya sa kidnapping ne ne keka ho nyina no to be de ebetwa ama ye ewo oman mu me da wase me di ene akosua akogua ansa aka Queen Philly apa kosoa no share too much gh YouTube na subscribe se ne be ya video bi atuma wonso obenya feedback and say insert ya the video bi atum na share ma ye na enko afoforo so nche se ne be ya omonso be ya ahweyie niema bi se mu ne awoka ebi awo adwenkyere bi nso wo ho a niema bi se ne betimi aye be sort out things fato ye comment section of my fefe na follow ye wo Facebook, Instagram and Twitter I follow ye wo hono sa my pepe na ye so ye beda wasepa makramu that's it.